se mobekaya enipa nan eni behia ha na ye dwene mema warefo mema omoye asujafo ena ma omoye asujafo. I want you back so no yehwe niema obi ye putting yonko off efiri no hokra na nsem amanfo swadigu ha no na enya asem ketwa course no de basa yewie show ina omo fra amanfo wonsem no omo ka because edru Thursday dia wonim se Sompa drive so ena eba odo a yedi no so ahunti nenso ye wonkomo pidi ene edie pa na obi ye ne partner ema na nije na points bebre oho obi oba edie na ni kunu ya na nije na ebinim so a omoye memo omoye awarefo die pa na oyiri ya ema onije na mrantie nso omo asisu a aja omunya nkofi a omo ne ma ni bi hihye ho kakra no a omo planning nya abrofo asi o date no aha dating sam no edin pa na ema no ya mope ena ma no nso de na mema no ya mope ene ehun komo pi ene ebedie mema akwan ma wonso wa kire wadwene ewo 0266 30 37 33 0266 30 37 33 tieniye 0266 30 37 33 ubetimi afre na producers no atro din e de ato ene wo number ebreso na ebia homa na wo anya kwan mewura mu a ye ankasa e de credit be for because ebia homa no a aya na mu aye den 0266 30 37 33 0266 30 37 33 o de ofra o se tofi eshu no me pese me baso producer no ebetro di no atro number breso a ye befrɛ na hye no nso se 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 ebreso a mema akwan na sa numbers mi no a me de atodwai no wafre e de aba na menim so no nsia na dwumadi ye be sore so eyemi no mi no chefa nti oba ware ni na wo abonte a oba ware ni ba ko ha wo gina manan mu ye hwe se ye nua keja mran so be duru ha na waye be ma ware ni no no so wonsem bi obebro so ema no mo ye sujafo no omo nso e de omo de be ba be fe so na memma no nso e de omo de no afe so ade a wo ye wo guy a ni beje ade a wo ye oba wo ne ti a na ni beje no eno ho nkomo ena ne ye ba abebo dwumadi no ye wadwumaku ahodo bi ena aso yase but they do Thursday dia I want you back. I want you back. Na che se odobre ena aso no enche na me disua hunu ebrewo na me disua hunu brewo wi a abusuafo ye bedan ye ho ansa ne ba ya ba abetena se wo join yen e wo Facebook a eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM on Facebook YouTube no so eye Sompa TV so ade hia me ne se o subscribe or share ma unua so ntimi nhwe bi e wo YouTube ho mo amwo amanone a mo pese mo fa online so na mutie yen no eye sompaonline.com sompaonline.com mo betie bibia live e wo ho sabrede eye suahunu bre Sompa FM ena aso Suahunu eye suahunu. Okay. Suahunu eye suahunu. Okay. Suahunu bre ena aso ene abrantie bi esi so na abrantie no si so no na amanfo hana dwene ewa awade ho na ekoba se obi ahia no a nimfie no a waduro no osusu se wo senka waware nanso na onware obisa no nso a ose me yen hwehwemu onya bisa no nanti da ben
ɔsɛ to bo ase me pa futu bi me nsaka futu no a Sompa FM mɛware we na dakura won nam a ɛna okopie opanyini bi a ne tinwa fu na afu fitaa na ɔwɔdwene na osusu sɛ akwanya ba ma no sɛ wɔhyia saa papa yi a ɔne ni bedi nkɔmɔ afa awade ho ti abrantie ni nya akokoduro tena owura no na ase na ɔsenana maya abrantie a mepɛ me ware na mepɛ sɛ utumi fo ɛkyerɛ me oba akora me nware no ɛyɛ asɛm o sua hunu ɛyɛ sua hunu ɛti abrantie no ɛbɛn oluman no ɔka saa asɛm no a na ɔse me nana tena se FM menka nsɛm dodo nkyerɛw na mmom nsɛm bɛyɛ mmiɛnsa anaa ɛnan a mebɔ so de akyerɛ wei no sɛ wotie a ɛbɛboa wo ɛti sɛ no owura no hyɛ aseɛ asɛm a ɔka kyerɛ no ane sɛ deɛ di kan sɛ wopɛ sɛ woware a ware ɔba a spend time ɛwɔ fie ɛsen abɔnten papa yɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn ɔse sɛ woware ɔba a ware ɔba a ne brɛ dodoɔ no ara no ɔsɛe no wɔ fie nyɛ sɛ ɔsɛe no onya no wɔ fie ɛsen abɔnten Sompa FM asɛm a ɔka yɛ menim wo onkyerɛ mu ne usua hu na wanya afiri mu firi sɛ ɔse ɔba a ɔsɛe ne brɛ dodoɔ no a wɔ abɔnten no ɔkɔka ɛbɛka wo na ɔde ne ho bobɔ namfoɔ nti onya futubɔne nso firi abɔnten enti ɛnware ɔba a ɔba pɛ sɛ ɔware no ɛnware ɔba a ɔspending the time ɛwɔ abɔnten na wɔn spending wɔ fie deɛ di kan no nea ɛtɔ so mmienu a owura no ɛka kyerɛ abranteɛ no ne sɛ abranteɛ ɛnware ɔba a ne bufu a ogu w'anim ase na ɔnhunu sɛ baabi a wowɔ no mu wɔ nipa mu na da biara no ɔbɛma w'anim agu ase ɛwɔ wadɔfo anim ɛne watamfo anim mebakyɛ wotie asɛm a meka no asɛm wei o asɛm wei ɛna owura no ka kyerɛ abranteɛ no sɛ ɛma ɔnware ababaawa a ne bufu a ɔntimi nkura na bufuo na ne ɛbɛba ne mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no agye sɛ wayɛ awie ansa na no ho atɔ no owie no ɔse ne ɛtɔ so mmiɛnsa nie hwɛ ɛna wanware ɔba a wɔde wo compare wo Sompa FM ɛkyerɛ sɛ wɔde afoforɔ atwa wo poa oluma no nsɛm a ɔka no ɛyɛ suahunu na wotie a ɛbɛboa wo ɔse hwɛ na wanware ɔba a ɔde wayɔnkofo twa wo poa otimi nya akokoduro ka kyɛw sɛ wonhwɛ wo mfɛfoɔ wei na atɔ kaa no wei na asi fie no wei na ayɛ sei wei na ayɛ sei ɔse sɛ ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔde wo bɛtoto afoforɔ ho a ɔde su bi a yɛfrɛ no ani brɛ ɛbɛdua wo mu na ɛbɛkɔ akɔ wie no nianka wo bɛrima no ɔmpɛ sɛ wo bɛyɛ no ɛno ɛna wo bɛyɛ suahunu a ɔde ma owura no no
Sompa FM. The etwa to a ɔka kyerɛ no nini. Ɔse enware oba onya time sɛ anadwo wada no na wafa wo phone na ɔkɔ course a wanya no day deɛ dɔɔso na wahyɛ ase ɛtwerɛ na mom saa ɔba a ɔsɔre anadwo a ka ɔbɛyɛ saa deɛ no wobɛda ate w'ani no na obutu mpa anim kura bible abiem na ɔbɔ mpa yɛ gu so saa ɔba no na ware no wei ɛyɛ suahunu olumo no futu a ɔde ma abranteɛ no Sompa ne twa FM. to no ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛno ɛne suahunu ɛyɛ suahunu. okay ɛnɛ me guest no mienu mumma di kan wɔ ha ɛti suahunu no ɔmo aka no so nam kwan mu ba ti ne suahunu no deɛ me de abai no me ma mienu a ɔmo di kan wɔ ha no akwanya ɔmo wie na mahwɛ sɛ ebia metimi afa bɛ course bɛ mienu pa nsɛm a me bobɔ so yi ɛfa owura no asɛm okobisa akɔkora no nsɛm a ɔka kyerɛ no ɛno no ma me hyɛseɛ every minister so minister bɛ mo akɔ aba Yeah, Jolmai. na ho te sɛ Radiado me hoya pa. okay Mrs. at say young day Sompa FM. or him young okay it is a coba say unyini na bro ato so a because I young was he na when the catcher would be na poba mu okay the abusiafo me ni abusiafo mienu na ahyase na manya sujani no baako na oware ni no so baako mo na edi kan abanti atwa omo maka no na omo nso aba beka ho hye no nso se suahunu bre na aso no oyema wona aye oba ma me nhyase mfiri so asɛm a owura no ekobisa akokora no eniema nan a ɔka kyerɛ no no one ɔse ɛma ɔnware ɔba a spending more time ɛwɔ abɔnten Sure. afutu ɔde ma no ɛna owie na ɔbɛka kyerɛ ne sɛ deɛ tɔso mienu ɛnware ɔba a ne bufu a ogu animu ase anaasɛ ɔma w'ani wu wɔ baabi a wowɔ nea ɛtɔso miɛnsa ɔse bɔmmɔden sɛ woware ɔba a ɛnyɛ ɔbaa biara kɛkɛ ɛna wo sɛ woware no na mmom bɔmmɔden sɛ ɔba a wobɛware no no ɛyɛ ɔba a the third one no koraa no ɛm sɛ ɛyɛ abɔ afom ani so I think ɛm sɛ third one no yɛ okay wode ma mefa fourth one no nsɔ so na mekae third one na mede bɛba fourth one no wɔ se ɛnware ɔba a ne time wada asɔre anadwo na instead of say oka obebu nkotodwe na ɔbɔ mpa ya taa wɔchie no dabi on de na dia ɔya ne sɛ ɔyɛ den ɔhwɛ wo phone so Sompa yes FM. enti third one no ɛyɛ ɔba a ɔde wo compare obi ɛna ai unhwɛ wei why say and now there unhu there ha and now unhwe we wato garment ama na yiri da bia na yiri ba sorry a unhu to yes enti da bia no ode wo compare yonko mema ode wo compare yonko mema na o say se oba no hya ase se obeye sa ode su bia fa na ni bre bedua wo mu menim ni awoka suahunu okay meda wasepa me suahunu ɛyɛ suahunu sama edapono so very very interesting for the first one no oba or spend the time while bonting and the enye a very bad yes akra bema ne maami anas on beka say we kwhwini ba akra in the first place akwhwie be yode to me ne de mehu ne say e be yode oba waware e wo say woni ko ukunu
ene wo ma wo de ukunu kwa adwuma kra na instead of so be kwa abontia kodidi enkomo ne ade no for free ukunu ofon so wa adwuma mu na mon discuss about relationship de eko na second of oba wo de ukunu asem wo bedwam na o kana ugunani ma asem bibi sia na okoko asori in the uma be man o pekse be man of ugunani ma asi totally yesa abonten no kra no because bema we de yekohwini de bia na yede ene ne ye ntokwasem wa abonten we yekohwini onye bema papa nti emwa kra nti kakra metumi aka no no enye kwa mate mama mra minister so minister Olmai aha Olmai me dasi okay na first one no I see oba or spending time e wa abonten asem we roll my so ka se wo biemu a eyensem pio Sompa FM oba was spending time wa abonten no omani kunu di wa abonten okay oba was spending time wa abonten a ye ka ho asem oni brese utimi no aduane si be ma ho okay because say or spending the time wa abonten Oba was spending time wa abonten en sekronom ni adinti no oni time grampo en wasiesie fie okay na oba bia was spending time wa abonten so ma bema kokko wi abonten because say oni brema empo panimfo animu a sebe empaso bema wan hwe a oni beba ho so no bra woni mountain no na nso akwakọ wi abonten okay na Oba won't mean control the temper. Olma on say akokora no abrante no ko busa na se. Abrante ni timi tena ase hu se. Owura no ensem a obisa no eye nipa kurokuro no opeso komu no. Wono wadi kan kom dada. Enti panifo ka asem se di odi akire ohweri ana osua di odi kan nante. Ana owura ne ka kire ne se mo onware oba wontimi hye na bufuo so olumai ebi mu tempa nye kura chese ye wo ma bi wo ho a se ne bufuo a wo dem ne ema nyina obeka abom baba o TV no de ade abom olumai mesi minim oba bi otam eboba de pai ni kunu car windscreen because say o feel say be ma na chiti na ni ba na ho so hwe mu anya no kura no na wabo be ma na ka na say no kura na no kura so wabo ka sa it's an opportunity sir okay ni kuna juma no onya big offer pa e be fechiska man de abehwe ono ano okay no gya hwan na no kasa no na oye masem o machi so hu de onkwase asem na de no afre ni pa no de dina tem na afi no ano no ni bi yesa oh baby pa jealousy no say they was hu ni jealousy ne e wo soro bebre enya kura enye on say be ma de wo ye be ma wo su bi ti say ye wo omo wo like okay enye do aje se bia wate wase hu se o life no o niam bi no ene wo e connect okay omo wo su bi de o mani bebo su bia omo pe na so nipa na wo be ben no na usu no ban na ono ne betena yie ne be ma na chusi wo eno aboma no qualities bi wo ho a onim se ofri wo nchen kwa onya saade ne biem enti wo na wo fie na waware na ono wo tene de wo do wo nti na waware wo enti enya afi na wo be ko nchen akwa akoye se ana me kunu titi de enim no kra na wo kwa akotwe de aba be shim na wo kan na wo fogu egu asienso okay so what you work reason was ya da for adu sina na comparison yeah do time bia ho da bia na me kan se mi se be ma bia ono ni date ana be ma bia obi a otimi nya time ma wo phone so no obi okro nya adwuma enti wo ba bi compare ne ex boyfriend bi say ono de no text nya time ma because why you ti bon koso otifie nya adwuma okay enu ti na no nya time frefre wo sa no yeah enti such a nipa no o de ne compare wukuna oye workaholic or try say odi bibia ba fia enye yie enso oba bufu sekin obeka kire say ai asuma sikura de no ofre me na wo kura wo pia on frɛ me enom ni ade be ma wo te phone so da bia ne wo chat no oni dwumadi
Omreno onyeska. Chacha brofo na no. Eno kwa anya so omreno onyeska wo. Obi mu nya dwuma kra. Okay. So wa ko hia bema oni hwie yesa. Enka ho se bema nya brema wo fon so a ebedru baby ni sa bre no onya biem se o dey pay attention. Yes. Ena wanya de obepe na wie. Enti nya afi na mama dey mu ni mama yo. Format na obeyisu no obeyisu ni biem. Wanya dwene akoma na wie. Enti obi nya obi bepe obi a o times a o de pe no. Onya ni wie no person ni ye bibia wie a o kwan a obefa so because o kwan. Mema no eba mo nchen a o mo pe mo adwene ene mo akoma. Yes. Aya mama ka say eno ne format no. Me ba cha utie me. Mama ka say mo madam for guy bi okopel lady bi o. Okopel me na mse yin nti wo pa give pe de no se hwe na wo hima pa wo de otia no anyusu adwena me obusa me busa nse wo ye die no se me infantin sa me so me infantin you enso on the boss. Yes sabi first no ye de infantin for de se wo no da onse obu ho asabi obelekewo minimo obi a leken na koye ne personal job first ne ehu ni say onama obi lekewa odo enen tisa obi adwuma wasua you know papa o de no kan samu fia I want you back so obi so taxes ono so de nam no de wasua mama ni bi no me say oni obi di nkomo wo fon so wo se hwe me boy a me nyane na de chin ya na oni me yes ade no wo se hwe wonu obi di nkomo foforo enso wafo so no ka chense wa ye nipa ne sa na kire se eye sa na oye ni sune ne ban no ntia na ukohia obi no na oye sa de na fa nche odo eye onu susu a onu so asua no bra ni style no no oluma na o ka prayerful man oba obom e was obom pai na support okofons no mean about enyenye anajua babasia bom pai ata be ma chi no you spend time fonso sa o de ye de o di be ma no so dia na wo so ani pa ana wo fon no so ati wadwene ne say o hwa e hawo oluma na me obeha me fonso a obeha me fonso a adentina time am ne wote ho phone da ho hwe na anadwo we se wo ji wa ho me BBC wo kwa wia phone akwa wo di BBC ya sen se ne kunu dia eni kunu dia dia time bi otumi fa obi wo hakakra oba o ware be ma wa ware no ni sune ne biaye ne niema obaye ni sune ne ban ene be kire se opewa na wo mpew enti enye fon a okohwehwe so o sa ko create asem foforo dia to wankasa wutirim e wo se we stay away from the phone me no wote na wo ba fie time on time wo ye bibia ma manigi a adenti na me kohwe o phone so e dia na me kope o phone so meaning wo pese o condemn ya wale na wo ti ase no da bia wo pese wo benya nigie wo wale na se wo pese o kire se wo ye oba na wo hya ase se ukunu phone so be koso o pe kwan nipa one ne kasa tie wo pese o kire se enye enye because wa worry one pe wan kon ti sika ko enwale so wa worry nti won so pese e wono kwan ne dia na so e kwan wo dia enye ni sa one day bi on be ne o be twa fam kaka ko sa wa worry ti na se mo akasa mo ji tum se to da twa fam ba ko o ma se omo to tum se a omo kwan timi nwa ponchi mu a amane be se me no nya adwene but e bi yo be ma bi especially me dem kan sa sofo no kakra bi sofo no kura atwa oh masa wahwia fam ne so na ye boss se o ye list oba ne koka tira so le mpanyimfo na enti ne ye ka che ne se ne busum ya ka che wa ne yere ne ho ne yere ne mankura ne sika mu de ko school enewo enko bebe ade na o gina ne kunu kon so o ye list
or the company for man who bet no elder won some so elders na oh yeah and they say no twia from oba na ho evidence bibia ntie so na ye kinkon in the house o gina ne kunu so 24/7 why oba but oba de ni kwan say o yes a e was ade bi ho a obo ho ban yeah ade bi ho ni e na obo ho ban no no enti oba ntimi be man ntimi ne bi oh that is obo ho ban be man e ayi man no be man e position man enti da no so ndi o fo ne wo ye so position man so fo de ni kwa zo pressa eh o nyina wa kono enti na me kan no enti nyina wa kono o nyina wa kono o ya o feelings said ye wo feelings e na okofo nyame adwuma to ho so nyame adwuma na ye ne medofo ye nkamu nsem bebre onu kura ya ade bi wo ho anka unya nka wo be okay nanso wo beti ni pa na se nyame na afrɛ wo okay nyame frɛ wo na bi kura na nkwase asɛ bi a wakɔ akodi ne medofo a nyame hu mo ba wa frɛ wo wo mfiri hu totoroto sa okay ebe ye nkakra okay yesu no wo be ye na wo around se be ya enipa ehunu se de wutitie okay nanso wo ntimi nka wakɔ no nhwe obi a wobro Tofin pacha otie ma asema me wo de won say ewura ho as elder won say omo na nyame nsa wo mo so enti watwa afa wi achi nkonkon no wadwane kɔ ɔma wo nkyɛn yo okay oh so we nyame nipa enti men kan kyem say akono no so wo bible no ye principle okay enti wo ye bible nyankopon asem no is a principle so wontimi sofudie na enkodi say normal persons ne de na nkyɛn na wo ka kyɛ o ka say ende ye akono ben bible no ye say ye wo boni mu no dia wo na do so ma ye utie me so ya boni ya fo mpo ma dom no ye de ye ma enti ma de say enkasa ka kyerɛ me say ɛna wo say me ni be ma hyɛdem na me ye sofo ma me na me be ma hyɛdem ɛda na obi wu anyankopɔn ensave ni panana okay oba save no okay oba save ni anya wa dwama ni ti nyame save ni panana oba save no because wa hu say ɛyɛ adwuma a wafa to ho so okay say what dem pattern na say enti bi na bia mo me mo asofo no say be ya enia me bi won ma na asofo no mo bre so asofo no ti so ye mo o ya na mo ko de na yende ye no ɛyɛ okra no but ɛyɛ street but on say papa na futu o de ma owura no second one say enye oba empe onware oba ne bufu a opeso gu ani mu ase ewo bedwam na me oye no ofie 81 no oye no ofie ayi no na say papa yi da wo ku no yen kan okre afidie so na yete ye wasofo bi mu a omode omo nsem bre a yen timi mfa ma bedwam asafo mame fo bi mu eje eha om so hono yen so say adwamamo so but asofo bi mu bebre pia o ma pia bonten more treatment yes omo yere mo edema asofo bi mu bre na ho ye bi da yanim yes se sofo mame ede ne ho be ma sofo krampo so won ne nda no se sofo me ka say sofo akoye bibi na sofo mame no na ye bia wo de wo ene ja wa de na kwa ene sale bi me wa de meja idea meja se me meja idea meja nti se mfa ho ne kam na so provide sa ne mani na de ma no wo kwa sofo ni ede nti na o ka say ewuo mo nkwamo na na ga wa Matias 100% untimi ajai ba obi wonu mo be ye me manti na me so me ne wonna nti so fo de kwa bonten so no so kwatim de nguase ekoba obetima kosiga bi penane asori na fedi na wa mama anye hwe na ahwe ansi a me nkoye hwe wa bonten na okay abujafo we na me ni bara na I want you back so na ye wo na ye bedi nkomo bebre afa nia obi ya ne partner pena ebe pena sem adomaba sujani ba waba oye team kituo nzamno oyi ba kuto wa eche bomb awjafo ana minister so ewa ha na ohima young enso atras ye twen se kejamran so ba beka ye ho na ya bonkomo na baby adru no masa obama me kwan ka mena ye ka se be fa course sa okay what they say obi baby anipa ba mienu bi 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello hello yes sir
Sophie Madu. Me use over mena. I'm a son of Mona, so money, Monio. That's senior. I'm a sorry, deep like some of them can be so. Now, in one, and no castle. Me, 7th May, I care more 1 year. Me, who born your mother. Of my make a lockdown. Of my me, what they make a lockdown. Okay, matekasa. Just say, or more plan walk in view. Ah, problem is saying, so my problem is saying, and the first time, I have 10 years, 2019 to 2020, 1 year, 1 year, 7 months. Oh, it's never one of my years, because you have to so you yes, she said, it's the other summer. Young or more, who is saying, you and you can from so good. Mammy, who BBNC, Yasasi, the South of Canadian Bem, BBNC. These are independent South of Canadian expression of there. Say, and tell our man all right. After 2-3 months now, I can't see her. So here I know captain, here I make some what I say. 1 year, in the enormous time of the many day. If you know beyond what Aduma audition also said, you will be a media donor. Okay. The other side almost said, Bibi says here. Yeah, my year so from the dream, she's a one and Viano, so I made a man in me, but we are some. Now, so for the end, well, now it's senior of a solid thing, and so I think. Also, I think, and it's a cocoa bunny saying, Listen, I'm here to let that shout. I'm what's my also. Yeah, no, baby. I saw the man to some more effect. I can't cry. More effect. Oh, can I cry? I'm not the first line. I teach them all. Yes, Ramon, you man, I so 1 year, 7 months, no. When she had temptation, be I tell you, there was already we study. Never seen a meal or say, and for to me being in a year. Wow. And I'm Christa or Semity. What do you man, you man? Oh, because of compare money. We just meet you, text my contact, we need that matter. It's a day of 7 of you. Sensation into the map. No, who can be so you? And you need to wear near the shot, the other Bible in the passion you see anyway. Yes, Baba, we are no quaffo. That, or say, who's no quaffo. Papa, I mean, Shawati. You better come on. Ate. Hello. Tofiakwa. Hey. No comment. Mini asim bi akan. Bacho. Mate, odie maybe o chira da romanti ha ye kwa ho mintimi nkan sem bebre e wa fidie so na Tofiakwa. Aso. If I tell you once now, you gas over the top pan on our battery. Okay. Hey, the cattle say for us to be at all, the top pan, I'm not from police station actually. Mate, Aso. I want to be brave, bro. Tofiakwa. Aso, By no Kuremo, team now, no, we are Jumano, and then on Makasa. I could be grabbing fireman, no Kuremo, experience in all. Oh, experience in all. Now, I feel no correct. The air can not a wabra winning. Now, with more than I'm okay, and never pay your back as a man raho. Now, Shapasa, I did the dead the senior for 1 year, 7 months. Now, they would the whole. Yeah, I did the dead come a boosting you system. Yeah, about why you know, not 7 months. That then now about it. Now, as number there. As me ba jonka wo we betumi agina no. No, so me that's it. Hey, yo, course no. Hello.
Hello. Bajo, I want you back to here. Mommy, Bajo, want me to. Tofiakwa. Papa. And some now more canon. Very interesting. Thank you, my dear. Na your family militant. Okay. Na asam na branche ni ko bisa papa no. Emudo. Pa. Na ekoma enye mema nkwa na ekoma won. Ma. Ekoma mema ne men nyina. Enna se wo yo ba na wo pese wa warrior animonyam bemu a. Enu kwansa wo di wukunu anim eba fom. Yes. So fe dia me cannot hear. We are san akoda na chi. Good. Enu kwansa wo di wukunu anim ye den eba fom. No matter what. Nyankopon e de be ma esia wawie mu se me hu se de me sia ka no. Abusuani ti ankasa. Na nemu sini. Yeah. Be ma ne yetiri. Sompa FM. Mem kan so ba de ye kon. Ah. Be ma yetiri. The fact is be ma yetiri nche say oba unim nyansa na say uni stay wa wari. Okay. But emema se usua de ekọ wanim kakra. Ye de tumi ama be ma. Yes. But emema yemre ewoni emabimu. Okay. Eba efie asetena mu a emema yemre. Okay. Den emema yemre. Emema niwa ehawo. Okay. Ye woni behu bia no eye won fe. Okay. Enti die be ma ni behu eye ne fe. Na be ma na ye onfumso. Enu nti na Nyankopon de me oba abeka ne kunu. Okay. What did you mention? It's your power. You know, said they are no buano. Na sadie na na niwa ko hunama na koye boneno. Na twine free ho. Okay. Enti me ko fa phone. Na me yese. Na me yese. Ni pia wo ma de wo ko abonti e hu na ye ofe no. Wo ko hu ne kete na ye ofe. Okay. Ena oba sebe upa bonti bebre no usa oba no ye warewa enye yie. Okay. Oba de utene fie ye ka so oba tene fie no ntere say menye adumo Abi nya no asem ne ye ka utene fie na wafe fie na watutu fie sabe oba bi wo ho no ma ta ufa billions of cedis the mano so on fan tutu fie a ontimi nya hwe ma na nye fe Abi. But utimi ma oba bi just 10 cedis 100 cedis Sompa oba ade a oba ye no fie ho no you be surprised. Yeah. So what you say? You nyina ye ma but ye wo ba na ye wo ba. Mate medo asepa. But school na ade akọ no akire me gidi se da kro aya no abesra me wate. Mate to fe be ba abesra ododo. Okay, I want you back so no na omuna samwa asempe nipa director watenase. Ni nua ka jamranya medru ye ti wono ebo ni chidom wo ha. Na asemu asofo no abeka no anwumri na mebisa menua omono asamwa se ose oba ofo bi oh dabi o misro emfa obi bi pacha why Kanye asa mo mo na okay Duncan Tofiakwa yes sir ya go na me da ka kire bi na me ka me tinki we na fele futu a o sama na e ko pa wa yo sisa na se ya me ta futu na e ba ka lo bu pa je wa no e to ga se ka me ni ya let's pray we se be me alwa wa yo sisi okay na me be mo ga na ha o na Mate that's it amono Tough. akwaba I'm just say bro. I want you back so na yeshia no na last week yeshia nkomo bi ase Yeah. baby out here na onua ke jamra tie Ya no better.
Ela munyina ngo munyina no obi anye team keto. Awa no betra. Ahadina obi enfa mema awarefo. Niema a omo yire no ye omo a omo mpe. Ana maami nso ejina o ma ema sujafo. Ono nso ejina ho ma ema sujafo niema mema sujafo de omo mpe. Bema yesu gina ho ema mema sujafo. Ono nso kire niema ama no omo ye omo mpe. Ena ohima nso oba ware ni. Ene baabi e pese ye de ye ni hwe. Eye niema ye partners ye yen a ye mpe. Nkomo a ye die no nye ye na e wa hanti ni ye di. Omo wa bonten enti na ye di sa nkomo no. Na ene suahunu a eye me ba kosu age wa akode ne wa ye maami no eka ne ode sma me se me meka eye papa bi a okobisa oluma bi se ope oba aware na o kire no niema one oka kire se mmomodin se obefa oba oye oba o se oba wa ye dey o tena bontin dodo sinifie and also oba otoso mienu nso eye oba ne bufu a ogu be mani mu ase ena de etoso miensa okache ni say oba otade be ma compare ne yonko be ma onwe de onfefo aye hwese asumasi watoka ama we ne yire last week nso oba hwempabo na ehye no good ena obeka twa to say di twato oba niema no doso but fo yi na me fa e bia da foforo ye beto aso ena o say oba wo kofa na otoso enan no o kan se emfa oba obenya bra wada anadwo na ofa wo phone o hwe course dodo e baaye de ofre wo dodo o choro number nemum enya oba ka obeda sori anadwo no na obutum panim de nsa gu so bompaye ma na no na sofo bi abam se oba woni ne tie a wo ye sofo maame otwena so 1 year 7 months asisi a opese o kire se sa de no kura twa mu no 1 year 7 months nam bisa se otiase arenka so wu ana wa benwu sa dama na benwu 1 year 7 months are no wa benwu wa benwu are na wale mo ni jene de wow so buy kwa friend ma me friend say every day eno nganwe o nganwe edi wanka wuntimi debi na me ba me no te wanya o trade di man bi a be 2 days na bi sa oh yeah on yesi ka danfo asem ni moment say danfo bro wo dia e wo mpa say wo bema oh yeah o debi Emma ya gudi o mpa so no ya adwen ka ho eno ano no so person hu sia no ntem ho be sia no ntem yes so person ko achi obekwa achi yes ay adwen no o je ma ho akono sa yankopon bo ma pa ba cho mu ntwa de we ma me wate ma ho akono pa sa obi o ti wiase bia o ye bema se wasi suo na wani we ehuna de untimi nyina nka nchem se ma ho nya ma ho akono nya me bo ma special on se bema ne yabo no na obusa awrade na obo no ma ka me etia ne mema ne nyame bo ye no nyame ne wonim se ye nkwanti o ko speed dodo ntina ya na o kan sam de aja kra numre yo na me ko speed dodo ade bia so ka akra ne ko speed e nya accident okay edun se ye ne ye rede no so oba so bema so be dan no oba akra na stay ye che no e wo kwan bi so okay ye nya soft okay nyankopon nwe oba eno nti na oba asese be oba wa bodam no ya wadwa ne ho no ko se ya be ma hu otimi kofa ntoma no de adwa because obo mo special no mo ankasa no omo ne ye bi ena ma o mamane okay ndi wo pese o kire se enka 1 year 7 months nka untimi na so wa benwo ena wo ne oba atena se wo omo na samo ho ne oba atena wanya ni tire di mu kura no free Monday because Friday no senye emma ya de bi na kotoko na ba wanya twede bi 2 de no kra no e bi a ye wo oral sex bi no me ye obi emma ho fe yes emma ho fe se ye nyanya atwom
simple o ka sa asem obi gina ba bia na ma men ka sem cho se ma ho fe e ma ho akondo yes etu yo ba na wutie ni a de ye kan sua bibi na ma ho nya akondo yes ade ma bema e pie firi abonten wo bedu mra bi bo se ya pon anadwo 10 o'clock wo bedu sport bi na bema katachi bia no wanu mama na ka half na o si one se ya koli onko to hwe wo fie fie nye onko to hwe wo fie. Wow. Adia onko to hwe. Adia ma be ma trafie pa se be ma pia. Na se wo kofie na kono. Se wo be du fie pa na yire da bed aya akonwam no hweti no boni kaketwa. Sa Hey! Oh no. Hey. Nika short nika no. Aha. Awurade. Wo. Na me on. Tough me wade bi o mo so I think say memman be pre e memma your problem okay your problem pa na nyese bi a problem da yeso na nyankopon akekira ade bi ato yeso okay mimi se mpentete pa ade na me ame de yeso dwale kwa mtimi kwete omo no me kwete omo no na de o kan samo atemi o dwale me mitimi kwete what is that de na me ame de yeso ye de abome my addicted atete de bia na sese menya bibi wo me yire ho aye makono a menama na hya madwem enti o hye dwan kro o dwan na o tete metimi kwotete na nye woni na te hwe ya de omo no yare omo no yade ade ameka ha we make obi be ka me se emema enu ma ye hu ene de wo ye mu no nya ni nya na voice na out anu ano na make show wow mina make show menu ade ono ade wo de o ka no se de tie se nyankopon boma yes hwe ma men ka sembi tofo anya oba pa na ade ko fo na kasa yeah na men fa ne se afene ene first day awre no ko hwe nyame ampata dan so na kasa o se o maame e de wusu a wo be wiansa na wako dabi mina make dabi omo no jai na nya eni asam ye fa ni abo me pese me nya atwom obabu alusu jane mane ko enu anu no unya no biem dabi hwe wanya obade ni kofi wo ko nyaane mpa bo wo kire awrade mienu fente na nadwan sesa awrade mienu fente na nadwan sesa obade sesa wo ba na yiram enye me na me ka kire na ne ka kire so o maami yare wo betima ya wie se depend wo fi o mo na me ba ketwa bi ama I want you back so ya bo omuna sama na watere nka so mama na me ho kakra bra atem ba me ba jo yima madaro ma mba me kwan me na me ho kakra ja YouTube for na daro manti me nko mra okay aha na Menim so but I want you back so that you agree ye be din komo
kaya na ise mususu ha mo ni kura dodo omo no samoa wa ha omo no na me bisa say nti o tete saa na da kure chiwa na so obi be chiwa ba de tofu ebi ato da obi ato me na de wom ni say ansa na oba saa de ni nya na so o check baby a wo gina ansa okay aha ebi out company house de a okay obi be hu ani wusem okay na me de me back to na che me ai oba na wo ye den na me te ho ahwa ne ma ahwa ne ma me ana wo ye den obi ba no be hu obo se papa yem se na ye de ho kame no sa no bi bedwene e ba sa no ye den ami bobrim bobrim da wo ye den na se me ye de me ye ntatia be ne obeka wo ntatia ne be mo me spray no na ko adwen de je Tofiasem na ye ka no hwe obi beka se hwe de no ma hye ni pam be mate abrosa tenten so wo okay abrosa to aso 4 okay se sika no wo ko no oba ne nte so wo bi dabi o be ma bia sika bia so oboto bi oba ka ho oba dia yes mi na meka chiro oba dia sika so oboto ma mi na meka chiro na le sika nyem boto ma oboto na je wo dia ko pe bia di wo ba no so e ma wo strategy bi on be dada hwe unya oba wo do no ye kai ka nya oba bia na unya na bonten a wo do no okay oba bi wo ya pasa okay bon pasa no e pentima me to okay awanum upe bia pawanum okay but oba pa sebin pedro champagne for say wo to ade boaden a e dey wo hweso ye yeah ekwan bi so oba bi o ma wo bre okay sa no ma na ehu mienu okay oba bi oba mo abre na oba ma so anya adwin bi se wo bre o ma bre me bo pasa no ano no okay ene oba bi won so wunya no a wo ba bre wunya na eno na wan hwe yi a sika bi a hye hu bi oba piama no so oba bi o wan hu na wunya sa di mani bi wa gisa wo gro no na gro no oba da gro gro no eno na wan hwe no de ko wura supermarket bi a eno mo oba yi no bo se o mena sisi na ekosi na ebasi sa ai o nsu ntimi nka na so wo yi abro so a wo ntimi ka ba na waka o kana ni bufa na endai eno na wan hwe no bisika so boto mani wadi afra o mu ye adwuma amanfo sika omu wura amanfo sika me frisa de no me na meka cho secret wo mu no ente se wo timi hia oba bi na ni face ni ne bibia to so ade no kura no so on request kura na ne bo de wa na beto ama no because o lusu no kope no ano no enyo oba bia na lusu no ene sa nyo oba bia na lusu no no oba bi okura to guess obenya ne number kwa nya yize nti nya oba bia na we lusu dabi ne ja ho kwa na re ka sem chew etese be wu ko okrum eye bia ba na sem oye bibi wo mukrum okay na bi amanfo ka e wo bi na wo ko na oba sebe wa bu tiri mu pose oba e de oba e me girlfriend nka mepe ye nam hwe utimi hye o ma bemba bebi aware ba timi hye oba bi oba e de otoma wale so nka mepe sa yeah sa ifuchi na bi de bi echi okay ni kwena meka cho no oba bi shuti mu bema bi oba no ewo ekunu otimi guy de o ye me guy ya ka mepe because oti kasa o ye me taste okay na yo baby hon ma ya yo Tofi hu nanim se ya sabi na o flap ko peja eh sa anya suha na ya dro ja suha wani wo so edu bebia edu bebia suha wani Tofi me so baby hu ni se ya adien hu ni se ya adien de ntia ma me kasa ne se ya se na nya ni para nim na nim de adien Tofi na num ye ne me ma yete de me o kasa nya man ga wi ni Sompa FM. Kekwe ni mo. Aponche me. Hwen o ha me chese asem ka na meka. Ya tie wo de busa mi nwen. Nya mantia ka ye bre. Kedu me bia bokompon ko hwe ochi. Na msese me to se am hwe ma chise am me ye di nkwasa asem. Me ye di nkwasa asem o reject so enye yi. David atwa reject enye yi. Atwam. So, enti de wo mu ni se na be market eche timi to asase e bia filling station the man girlfriend. Asem asi fie ni wa. Papa bi o si filling station man girlfriend ni niema kakam o si filling station the papers ni show ba ni nse ma she kim ana ba no so ko hu ni guy a o do ne pa ana shone papa no asam ne ba o be ka che penny and the later yi emrante o be ka che no sha no waye ene sa ne tede asam ye mission we mo si je me ba no America ne te amawu oba bodo ti ogura kono akodim kodisam na ya ne fa kwanya wosuka odrume bi amanso mu ye mobo omu ye mobo hwe odo enye jimi o dabi enne me kasa asemu yi obi do obi enye jimi ama awosin kura me na me ka kirawo ama awosin odrume bi amanu bi
afa ne sɛ sɛ bempɛ ɔne ne kɔtena baabi korɔ no ɔno no aka kyerɛ sɛ mepatwɛ ma adwo nso aba wo na wakɔfa telephone akɔsua na awai akoa bi a manya no akoa no wɔɛwɔ no ho hwɛ momia frɛfrɛ lusi na mu nyina momra yɛbɛnom wakɔ wobɛkum but ebi nso a na nka wonya abotɛ yɛwɔ baabi hɔ no ne ne pie sɛ wobɔ kakra no a na wɔka kyerɛ sɛ dabi we too expensive ɛno na woyɛ bɛrima ma wɔni na wɔwɔ nɔɔma bi ho ɔbɛboa wo ɔmo no meda se abusuafoɔ ɛyɛ wewe ɛne wɔne abrɛ ɔma ka me nsɛm mekɔbɔ tv bi wɔ baabi okay mebɔ ɛm sɛ 2 weeks pɛpɛɛpɛ ɛne ɛwɔ mesi abɔnten bɛsi nnɛ tv nda so bɔdɛ mɔ Satama na mo wiase. Enti ukọbọ TV no. 2 weeks papa. Kakra bi na bae. Eno ano no wo mi shabon. Enti TV na kademo. Na me nso ntimi nka. Because sa magumi ho ani mache. Aka na no mafo no ma ka me sha sam. Sa. Kromwa, wo pa miemie fo la mo nyantikuo. Amafo no ma kam. He, bankuta wom. Ayi de ka bankun. Ebi wom. Chop box. Fridge wom. Embe ma no ma ka ma ho. Emema no maka ma ho sa na dienti ana won oba gina kwan na mo peka mo konkanya oba benya bi agya na da so gina ho oba kodu ofanko na da so gina bi agina ama okay nyame bowo mo hwe ho so ye dakro ye benya bre na ya hwe niema akokam na am sese de wo kan no oh ene nyansa na meja nka mewe owo marketing o se na owo no aye no mewere kra ho tv ni ayi amun soko brand ni na ayi na de me yansa me sande ayi no na me surprise no ni ho eti me de ayi no remote ni nyina to ne mpa se de be opie ye obehu kese me do no oba ya ankai o tie me na no kan waka chem se we kura na esua man kura obi de e te se stadium nam se de menya no no ema bi ni me ne mpotwa no ma ha bi na mpotwa abusafo I want you back so okay abusafo mu yanku ye no na nyesa na am se show no ba bia akoda vete ahai ha kesi ehu okay 510 mami mo bo 1 or 2 things be so okay oh omo no abije ay kwa ba o wakaya na anona o mani ya dan se o check movie pa wa ka se mo se o to awonto na ma akoto ne na fofo pa sa do akotira ba bi miti omo no dia ba ho apaso fitie hwe obema ohun wondo no was spend a lot ewo ho de open no he de umpe akweno yakwe me mpeno susu hwe obespend me my experience a whole lot wondo no and so said you was spending what said no there can some way the word Jimmy Papa e no kre e bi wo okra so on kase wa Jimmy wa mani yes wa ma udi se be ya wo na otomo ti udi ya mu ye de mu ampo obi on ma no store stupid man crowd best all everything me call that sure yeah wo ma umpe no no spend a lot wo hu ba me media mechanic say e ma no e wo se du ba bia mo fa buo ma mema because na was store number you obi ama na to nyanya mu e na reho but ya fa ne say emfa ho se ne wa Jimmy wa bepem ya medi ni sika ma ne hu ni say enam dua so ana hu soro sure no next week Ewrade ya adoma keja mna bakora bra na yebekọ meniemu akọkọ ya pese hwese bema ubi bia kodi oba ho ananse oba ubi bia kodi bema ho unya opese enka oje wade ndi se nka TV nu nya nka baka kwaje ajino sa na rumu nyina ka o rumu na me sa pani padi me chiko fixe ye kama wie ye tofe
ana no anu two after 2 weeks na kana jam kejamra on do encha no ayem what ni ma kam say ma me feel about bi so ncho hwe ema no obi no boyfriend pa odo ne boy no na obi apɛ no na wa catch boy no na oni boy ni mienu nyina gigi flip ne ho munya obi be catch us ai no crepa madafu mbese mebodi o bedroom unim se ono na ya mebra ono na ya mebra no mebra so na oye me no crepa no crepa ni nyina nkonko wie no saa ma no ya na mema no gya omusi omuja omusim omuse na material aware bi mu emma bi mu ye de omusi akwa dabi ana man so wo no ye saa no ba no fa ne ho adwene onim se wo no ya percentage ne ba wo ba no gye wo de mo chen ono na wo so de na adwemu da ho de no so fa na adwene ma me fa akwanya we so nka se bi nchira ba ukohia be ma na wo ni bi na pese one ne tena ho saa enye wa adwene se wo kwa akogye obi sika yes da be ma na wo so du be sin se obi na ye no saa na wi abe e be da wo baka kire o se oba wo ne mema da gigi sika da chi mi sika wale wa enti se die nsuo ye no saa na wi aso ye enti omo no bemani ojiri se bemma betime nya kokodura hunu se oba amene ni tie no oni we akwa akoda aba ah obesane na no asam ne bi wo ha omo ye from prostitute yes sebi ye from ashawo boyfriend boyfriend yes don't say that no crap na me na wo oba ogina kwa ho wono ne mema kokko deda what was like my girlfriend Menim oba ho o date mema makomako 9 at the same time Menim oba o date mema 9 instantly mama nche wade bi tete na ya mama mo ko Cote d'Ivoire no ne omo sebe ebi mo best brother obu a oni ni kun ne wo enna ono ti oba be ma ne ti oba ne ti gate twen enna be ma ne da bench bi so e wo ho na be ma be fa na ko she dem time wade pon opon we no kwa bathroom ko dware na wo so wo ekunu no wo so because aduma ye didi ano oh bebe we da wo ba ye be for na wo sa wo mo ma cha Cote d'Ivoire na se Nigeria no no kre wo bi nti sa mema no se wonim na okodi nkwasasem se o yire yesa wompa wo ni kapre o na ni na ya no yasam Cote d'Ivoire akra de wa adum ha ya plaza ya sakra mese kasa me baby asem amode abai no fact me yema hye me kakra sure se bema onim se oba amene ne tie ni osan ma kwan se oni obi ndeti na onya bibi kakra amra fie bibiri wan fa ma kwam wo fie adumo mo kwa bema bi wo kwa ba bi wo kwa na ne kun odinachi no no ayai tu bedi ne shun kwasase ma no mo ana santa ne hey tuba omo na yesa no ma no so ti na ka so bo me ne bodyguard to fe no ma nya me wanwa me ni papa no oba ne kwa adwuma no ono akote ebi a prize aboso no te ho hey o twa no time no so pe because ata wan kwa mu nyina mu na ma twa komo ya o mame ka asem dabra ba we serious so fe mane nyo se me ka asem bi se bema umpe bra enkofo ba sa ye me ka no se wonya wadwen se oni oba betena enkope no because obi enkodi na won hurum won fa ase ne mrawo na woni na wuti akire se eno na meme ne me gede ti a me wale na wo bema no sebi wa lost wa adwene kakra because e wasa wo gitum se wasa wo pa adwuma bi ye na wonya wo so ne wo di a wa ye dai wona na tena azema kan obi hire wo ile jano obi ta wo de enko wonim yima IT wo so wa asem kan sha anti yima ya bie microphone no bra anu so obeka sha ne no maka mu ana ebse ne maka mu ati abuja fo se wo tie mi wo ba bi a wo na office wo ne maka mu so yo ba so ye bema wade bi aka mu no number me de ma we no frɛ kuraba beje wo de kuraba bra
Say obi agi. Ye be kwa akọ. Ne TV akodi ba. Mo bi so no so ne dem niam nyina. Hwe. But ebi wa kokodro. Na enyem emma no kwa be obema bi won so de na adwen ba oba enso be so adwen oba so de enso aya de adwen bi atuntem agini sika enso de bebre eno de emma de nde ya na tam je sika aha no de na fridge no sika na de toy na me cheche even the police dey ya job be bi for your ba ko jamba cho eno ya adwen kese awon sese de bia wo ka che oba sese be mpredua se enko sankole na yenkodom na na jami ko asase yenkodo a on ne mo pa ka che se ye akujua ya ja me wofa me pesa no masa wo me wona me ye no ma bia me no na kwaku no say nya passport no se me nko ni nipa bi na me nko no nya ma wa kan na ati ade pe ba se na ye nko no so am first ka bi me da me nko am first ka bi ama me ya kana wo de wo betima mam ska dia wo de waka buche ni nko ade oba obekwa Sa mo kwaso ni enu. Sa obuan won anya buche bi ahutei. O peska na kwa ya de. Me ma ye ne de ne de ya na de gifri ma no. Most of them ne iska. Okay. Ya ne iska. Oji de akwa ne line. Ana be man so atam se manage ye no ma yentimi nka. Okay. Unse ma kasa o. Yes. Ye ne yentimi nka. Eno ma ehye mu no. Eno na ya nhwe yi ya na bi mu di awu. Okay. Ane bi mu de wan so akoma obedi awu. Ya na police ni wa ko tutu akoma adwai. So ho. Etia na ye besre. Be ma won ne te no oba won ne te no. Hwe. De bia me kasa se won e oba betra. Within betra man say so hu oba ne life. Okay. Within 3 months so hu be man life. Be me bo okoko ba no de ate. Okay. E ma no kope wo mu ase be udan wo dwan yo. Sa. Patakuni de ate. Okay. Short ase e te se mai. Okay. Sa obi a okope bia patakuni de ate. Ye de ate ne de. Onya wa ni wi a. Onya wa ha sa ne fe na. Sure. Oba kire se. Unse oba bi wa won ne twempra. Twempra twemi odi ne hu ni pa. Okay. Because of oba no me spray go no. Okay. De atale e shape yi ni shape no be ya cho. Okay. Ba unya wa ne de stamp ni si so pa wule menya. Onva ho. Enu ntu pa de me kan se oba ye continuous. Atama na oni be man na twempra na bo life ma be man no o ti hu ja no je ne sa ko no kre ni kan kitinkiti esa wo na man pa na wari na wani abri ni kan kitinkiti so sa na ma hu man skin ye sa na ye nza omo no ba wo she ni ka keketo wo fie eno na ye aha ade a ye hu man mu pa no ya ade e be twate bema okay hwe mamen ka sam okay ka be man timi nhwe oba sa se be nkoto amenam yes ebi hwe bi wo na yi so okay TikTok so akwa ni si no ma okay na na yi ni soap ne ni phone na oba ni twam o hwe ni se sa na ofa ni otwitwi se ni soap ne phone no dey semina wo ka sa be man na kwa nko be hwe no ye wade bi ade bia ma oba wo ne tino se ye wo mpena se ye wo yire oba no yade bi be ma ukru ani age emema mpie nkwa bonten kwa wo dabi ba ma bua wo pia obosa nanfo ho ye dekora no na wo kra wajimi dem pese me kofie wo na ne nanfo wo so pefie kododo wo boa o kwa ko hu ade a e na kra pe abusefo em say omo no ene mama na ni asoso ja say la woni ma akọ mu no obi so dia kam chame dia na manya rekiche ana manya rekiche okay abusefo Traders Company Limited at the charcoal powder ba e for the Traders charcoal powder ebe boa wo nipadua no ebe huhuru mu mesrew bomoden na ne box na ne color no eye akukọ srade ene tuntum enti bomoden na masa mamnyama jumate omono mamnyama juma Traders Company Limited abusafo ye Traders charcoal powder ba eboawo nipadua no skin no bibia poison bia woni padua mu no toda kra wo sen opese a eye fita bomoden na wisu Traders charcoal powder na emwa 0243 943 413 0243 943 413 ana pomo me kamfo ade ama wo yoba na utie me be makra na utie me still bi na pesa wo ye nkwa bi na pesa wo ye ni nyina no pomo mix tomatoes no ye won mix wo ho bibia wom enti wo te ano digu mu ano no an ready to go na okọ me ba chawo bomoden ye nananom ni obi a oya yi bia nim say
onoma wo de ye nkwan na se onom a wo say yes onom nkwan wo wi a srade a wo nipadua no mti me kanfo aperativo ade ama aperativo no Italy na efiri ho aba na ye to anketinkiti bi a Curtius marketing adaroma ena wakofa aba herbs na niema ewo mu no na ne srade ewo nipadua no frɛ yɛn 0246270221 0246270221 na emo asronko kwan so twame me ba bɛka permission ho asɛm de ama wo nyame yadoma me se next week no ye bɛhwɛ niema akam oniema akam ɛwɔ bɛma ho ana oniema akam wɔ ba ho no wo de frɛ yɛn 026630 3733 0266303733 next week yeshia na yahwese yebetima ye hu adwuma akɔgye ama ebi kura wo agye sem se lawyers bam na bibi so wo hwa 0266303733 woni ma kamu a wo de frɛ ofra na watwere odin ka kyerɛ Tofiakwa me niema kam enya wo number woni ma kam no waka ne atwero bi wo kura wo de ye list esanso ye WhatsApp wo de ye list ebia Mato TV empa na wo ho no me na metoye mattress no me na metoye bedsheet accessory no me na metoye carpet sedem ho na ye mea hot tiles me na metoye wo de osisi ni nyina na wo hwe na wo se Tofi me sremo wo de tiles ne de mintimi nka ho hwe me de ache no Sompa empa no nso se me ma me yonko be ma ba be da so pa ginani eno de ya enti Tofi wo de sempa no kwa na monye mame a monye mattress ne mame be ma no ba na obeda dua no so en de me nyama asem ni nyina no wo de ye list no mayen fra 0266 303733 na yenye ho adwuma na mon hye ne wɔ nanim na me ntɔ me anse ahunja ai omucho unse ba no so no wono so wasting time na me na ho ne ja me na jao by say wonu waja me na mra no say wonu obi yi for 7 years even kra no enya ware kra mpo na this time kra no say loss na ayo mo de no na mo wi konfo oba ofie wa nya hwekwa na obi o pipe position na wunkura ba wo papai no ejeni agweti wo de wo na chidia na say wo ka say physical no wo koje ne sa ne die ayo ye nchemo I think onya nche no ho onya nche ne kra na say wontimi nkofa ne nyina tofo mama nka sa se mo na mfanya amse mre ni ba ze kware de kika kwere de topic ye betimi ayi sa ba bia de na mo akoda ne ba fufuru de wo munya ne se na mama nka sa se mo nchega na forma ene ye mema okay one me de bia me ka sa se mo se awade so hwe mu pa nka Ghana nkenka ho adena minim de ntia me ka sa se Ghana the word awale ne ntia se hwe se wo hwe aburochire oma wade omo hwe obanu nsu a wo hwe nchenchen yo ekwa bi su de bia me ka sa se ngoi abroche oba bia bo degree pa esu ni kun adwuma o ye sebe ebi o ye zum lion open because odo no ye dey ye adwuma strong ye one way pen ye de pe nipa ani ye do nipa be ma no ni papa minister o Sompa be ma ni store ha wo krom ni maame store na be 5 na wadum sa store na wadum so nye be ma idia be ma papa dia ye dia hwe ho na odeko je to so the word sex and kasa Ghana yenka ho sex both side oba ne man memanya na nse kra na sebe yes education ya de education no be kakra me kata mana mo wiase no me friend o baby me kisi no sin tasua be yana nim onim the way ya kisi site nanu ya na Ghana for money be ya de o hwe mama nka sem chew size ani ade ba ye ka ne dog ni ade nanu ya na sa no man ye hu ye o na ye apam dada satam na ya pam dada so chase enti dem person me kan sese ya wale be so na wukunu mpese opia eduma bia ya na man bi lazy or sex on sa man bi lazy or sex on how what the no ma bi yi ni ho ano satam so be man so ba hit okay it is a kobasa be man re mama nka sem che wo ba ya kranten kwa isi wo obekwa akra kitikiti ba kodi anwa mo ni mako o no kwa na ni je wo ndi wo person o chese se be man ba hit na on fi no ya ba yi je cha mo ku ya
Hey, amogu eba hit no wasensen da ho. Sa. Hwe. Na Eti ba ma ni. Wo se eti ba ma ba hit ana ere. Ba hit ya. Ne wan fa ma na hwe ma me ka sem cho. Ye be ma na ka se ho. Eduma bi na ba hit pa na se sabe esole ebro so a. Na wo ye nya penny wa ya ase. Sa. Ai na wonim. Wo pro na duan ne de an. Abe me boa. Ade na duan ne de nya kwadu. Ase na duan de nya konkode. Be ma ye duan ne de an. Nyoba. Na fe se me ba hit ya pesa me nya dan. O se bia sa da no ya na bi sei. Ano ya ria ba enti na me ka se ma bi lazy. Enye lazy Tofiakwa na mema no su bi ho no ma omo ni mododi. On get you into the mood. One year. On get you into the mood. And them no nyadwe. Get you to the mood cry. Ono no ade na no pese owure. O ma oba no so mfi. Na sa no ntinu oba na. Debi yenye sa. Onu one thing say ma ma ho wachire. Yes. Okay. E chen me ma ho wachire chen be ma. Eno omo na o say ayi Ghana man fa ne kwachira de. Ah ye be ko. Tofe o so ye dun ko kwa. Dem ka na ye dun ko. Sa ye kwachira de o sa. Ma ho wachire. Okay. Na nyame ya dum na be ma unyo ba. Ne ho awu animu a wo di abe. Okay. Then wanya wo. Okay. Ana di ntia me ka sha ne se. Emema de na me nwa ba yi kan. Yenya yenima gro di wo mpa so. Ba ma bi wo asa. Wo ko ye na. Ba ba bi wo. Oba bi wo asabe. Unse wet no. No ba bi na wo bi. Bra no. Oba bi wo chire. Okay. Chiso ni di agro chance na ba. Okay. Ana sa de no sunsuo ne wo mu mienu. Ba ko ye reso se na yale. Omo no. Receive and they are let us do. Okay. And about also to no so nya sabe nya de awoba. Okay. Sa no man you ba we cro nya ti se nsuo. Okay. And about also say make na de japade ba. Doctor Omono. Doctor Omono. So just enti oba bia wo bi. That's right. And no na say wo ma oba no say wo jeje na say onya. Get the pick in the bar wo jira na be nada. Yes. Hey, Omono. Oba no ye very strong. Oh, feeling ni ba no. O say yes or both side no. Ye man do dem no. I no be Hey, because say Omono can I say money hitina say I say. Ukunu ho anase wakọ boy ho anase wa hiti na otimi hye bompo enim no kre sa otimi hye bo enim obawie no aka kire say wan fa ma nya sa na me ho na epese bantina me ka sa asem obitimi sign ayi check ade abe chance na adwen aba no so wa sign check na nti omo no say ba sa hiti ni ba na wani ni watch na ade no sa feelings ni ba obi ntimi control sa feelings ni ade se o se ne ho nyina sane no esane ni wie na oba so eni kwa sa otwen ma woni be ma da wie na wa sad na ne ho e so baby thank you oh madam for ma wa feel madam na de sister Cynthia o kasa free USA also Tofi the over haro was an interesting topic Mami kan samba ko awarifo no titiwe mema no e wo sesa de no mo hwe ho ni yie papa okay e wo so mo mama no e ba mu dunim se de me kan no dada na de me kan me omo ye ye bo ha ma no wo so ni baby we should the busan baby you feel it wo he what you say that's right yeah ma masa yes anu so we na no ma kam no I don't know so yes yes na esama like Tofi bi na what per block akra to wonum yes so what you say na Menim ye this year I want to pass na ba bi am blog pa ice cube bi no no wo dia to wonum na wo tafre na wo nane gu ni ho na de ba whatever on say e ma ni chirensem ni say me busa say I hold the e ma dodo say ene timi fragro oh me fragro dia obe ma ye fine average e ma dodo say ene timi fragro okay enni kwa say da bia wo kunu da bia ye ne fragro ba o ma na ye kan ne ma e ma ya e mema ni je e ye ne ma bia
ɛma nke yɛn so yɛ ne gye ho paa Okay. sɛ wɔwɔ hɔ paa na o baby ɛbɛfra agorɔ Okay. oh wɔlumai yɛsi bɛ gyi sika koraa hwɛ ɛno nso yɛ fa ɛno so yɛ so maame wu kura na wɔn sɛ wɔde nti na no ɛno no wo yɛ ɔba aware fo kwa bɛ na betimi afa so afrɛ ama obi kwan a ɔbɛfa so a bɛtumi ebi ɛna de eyi ma fi mi kunu nti me pɛ sɛ na ɔwɔ adwuma mu no na wafrɛ no baby today they have mixed you ma feel wow nti ebi a waduane o ka kyerɛ me sɛ menye we on na ma yɛ we nti de ɔba ɔbɛba no na mama wo kunu didi na wo te ne nkyɛn na de da ka no ni ka no na wahyɛ wo de bra ɛma yɛ wɔ bra sexy bra bi a ya na yi wa ha sɛ no nko ana wa bɔ sɛ mo na mo mu fie I was for program ram cover by na kyerɛ sɛ ɔto wa no tɔfewe o yɛ ba wari fo na wo fie wo kunu ka toto wa no to one when you make up a cry, a new crash, if ye, who couldn't wa. No who say yes, now fool be or new be crown was started. Now, bo, no, did not and say funny to we are blog on the fridge. Okay, but what your funny say, you be to say, and you would have mamma can say, Ebia, who knew and I say, we Buffy, Ebia, which my boy, say. Oh, I know. Sompa you be jabby. You say, can't jabby. Nah, and then we knew mono. Maybe you are teeny baby and any hair no. Who's it? You can't say Mr. Bema Befana here when it yes. If you are Beba, if you are no pa. If you are Beba, if you are no pa. Now, all cancer action. Okay. Medical Casa Ghana Hano. Your man, a room may be a Yenshian action. Okay. One and ye a culture say any Hano or Babes Bema pe. Yes. You nim Sardena, not my cousin Nanuyana, a bimu, a man be a Sardena. Sir. A man the action, okay. It do a bear man as a unim action, Obebre. Okay. Or baby, why if you're no panel. Oh, Jerry, a can say was ran baby, a wolf is a reno, or honor walk auto. As son and I say, or the or Pebibia catcher. Okay. But my money baby names Harden. Okay. Strong. And now the word honey my feel no stand for baby. Okay. But nipa baby nim or fun and no ma say me close wa female dabi. At the moment wo yiri beka se honey my feel or san or ka bibi achraw kasakwa. But nipa baby nim sa de no. Eti bi de me pesa me kan nyane se bema oba ana bema wo da mpa so na wo yiri adware oba bi won so ko adwuma gya na yiri okay ani kunu okay na se wo kunu wo yiri dware wie me sei se me da mpa so na me yiri dware no oba pe me nsole da o so da say me se me pentetente me so la kwahefa da ho sure wo da ho ai dai oh tofre mama ka sem cho ade oba ya otim di nya bema ntempa so otabutu oba otabutu wunim se mama ka sem cho de no wo de frɛ panim bi abusa no okay sɛ mo te compound as na sɛ obe yiri butuo si ade ayɛ mfa na chi okay wo fa na chi atete no wo benya mane okay because ho no nyankopɔn yɛ ho no tonton ma ho no yɛ akɔnɔ saa saa no enti saa no ma no
wohyia wɔ baa bi a wɔnim so paa ɔpɛ sɛ ɔka biribi kyerɛ wo na wɔ baa no so sɛbe yɛse bɔ mɔkyikye nso ase bɛka kyɛw sɛ ne nkyɛm awu a ɛni n'akyini ne sɛ obutubutu a anaasɛ ɔyɛ nɔɔma bi a ɛsɛ ɔhu sɛ no ɔyere ne hia biribi ɛno no na yɛne anwua mɛma no mabi ne mu ɔhu so ɔbaa nsa na ɔbaa bɛka kyerɛ sɛ hani sɛbesɛbe ɛnɛ mepɛ sɛ ɛnɛ me ne wodi mpa mu agorɔ no ɛbi a wɔnka ne sɛ ɛti sɛ wofra no ntoma sɛ ɔkɔ ne straight ne ma bebree nim yɛ but aborɔkyerɛ deɛ ɛkɔ so so ɔkyɛ sɛ nti ɛne ha no ɛmaa no yɛma ɔmo brɛ ɛwɔ kwan bi so ɛma brɛ because wɔbaa bɛtumi akyerɛ so many years na wɔpɛ bi waba hit so ɔntumi nkɔka ɛgye anwua ma no bi wɔma bɔ mmerewa a ɛnɛ ɛdɛ pa ɛfrɛ sɛ da ɔma ani bi da saa mena meka kyerɛ wo ɛti na nkora ne huru dwa mu no ɛti na ɔmo huru dwa mu no because adeɛ wɔba wiase na sɛ woanya bi a anya ama na mmoro so a ɛno nso meka sɛ mmoro so a de nyansa wɔ mu o woanni bi paa deɛ a asɛm aba o woba wiase no ɛne woawu kora nkɛyɛ nti yɛserɛ yɛmfa action wɔn sɛ wɔba bi wɔ the way a atare no 19 na ɔbɛhyɛ no ebi kora na hu ne skin no ɛwɔ inside so ɔkyɛ sɛ na ɔntɛm saa so wọ́n sọ mi kẹ́nyẹ́ sẹ́ maa ni sẹ́ bi gabadi o ní kẹ́yẹ́ kẹ́nyẹ́ sẹ́ gabadi. Kọfẹ́ ní kẹ́mu dududu bi dẹ́bi. Ọ̀n sẹ́ jí sneaker no jí sneaker yà àtàrí a ẹ̀ máa ṣe ẹ̀fata wọ̀. By nature no. Ẹni yẹ wọ ntàrí bi wọ́n so a sáà 19 yẹ wọ different. So yẹ wọ 19 bi wọ a ó yẹ bẹ́ẹ̀ma náà yẹ ti àsefo a. Wọ́n yẹ hyẹ sáà 19 náà fẹ́ dwuma náà ó bá. Ẹsẹ̀ wọ́n kásẹ̀ ọ̀kyerẹ́ but yẹ hu. Louder than words. Oh, you nim. Okay. It's one of the ones that the Musa were bound and instructions. Come again, Bremen, Quanisha. I know what oh, Adam. Now, send in your question. I don't know. Over there, he necessarily amazing try ideas. Mamma, there be city of Musica, no mono so dinama, and then a Japadia came a omono. And what's if you had it? Now the TV, also a TV, I know. Or when I saw or beyond to my TV mono at the TV mo okay what's happened what dinner here and said was if you had I'm for anyone on the can buy when you make money yeah and said was if you had sir omuno wabre my brother yenani abre oh yenani abre already tiawka on tiaw si come out Tofi yeah semu I want to back in the assemble ya sɛm de utumi ka na Tofi no mu no ka asɛm bi wɔse ne na tete hɔ no de ne ma ne me pa cho jai ne de ɔmo ka pa sai so ba na hu so ho da hɔ kwa no wɔte wɔ hwɛ wo da bi jai ɔbɛka kyerɛ wo ɔmo timi ka like no ɔbɛmu wɔhunu sɛ sɛ wani ma wo ho so a wɔno de we interested sir I don't know by action and also by voice obetimi aka kyerɛ action ebi nso ka obi o bɛka kyerɛ say bra na obi a hu me say ntu ana mo e obi obetimi afro oh na me yempie kakra enti ba man kasa no no obɛkasa fon so na oya dawa hu ana ana hu dia sene na onim la bia sa anti omo no ntisa wo ya be ma na se oba bia wo hye oba damfo bi na one hu ni di nkomo fo so a se wo no enti na be ma warefo bia mpese ne jire ene mema like obenya male friends no yes sure obi timi ka get na hu no what to say obi okra opese o ye bi ma sem che ye ba wiase sebe ye wo wiase no Emma ya friend o munyina nyo obi a na ye ka chense mepewo dabi nyo oba bia na ka chense mepewo dabi action ne bia phone so no yes de e ko na wan ka se mu mienu mote mo hwase oh yeah kwenene we na we ya friend na we ya friend na no minister ni bisa ko baby bisa nsa be ne kosi ye eh wo de busa no onete wo no nde aduro na achi wo etime da bia me kasa se me madam fo ne wo a o girlfriend nye madam fo no yes o yire nye madam fo no sama me kana no because mean to me a man who one year makonya problem nti be ma worry for o say a man who akono sure
na ma wonya ati de o kan no sa be da bia se ma me kan Sunday anɔpa ya wonte ya na se sa nkrofo na wo se oba no omo agimi papa se omo agimi o se die gay fo ni lesbian fo yi se die gay si omo abei pa ade ye me tan wo wi ase no me tan Tofi ha Tofi se nya me bo na nya abia bibia I 4 wo de o yo be message into the me ma 3 wo pa Tofi wo de me yamfa se ye ya mo ro mo do nyam se anhwe ya aje be so de machine no na me ka cho anhwe ya just aje so de I know so ha we ni sa Tofi tie me de wo mi mu no sa na wo mi nwa bia mu da etimi bo na eno no de se no ha no keke na nya keke Nyankopon bo mema no nyame no the speed dodo enti yeto ene yesisi echi ye resoro omo no wan tie sofo na so be kan no sofo na se no kan wan onye sofo na ase de wo yo hu sa ase de wo de na se wo ba ka ye no ti ase mo eta mani enye kokra bobo ekwa Nyankopon fo so bo man ni munimu a eni ba bi me na me de sheb munim pacho abia nyi ma fini ansa ene lewo bema Nyankopon bo bema unse ye wade bi wo say Messi ni Italy dan ya o ye nje na Italy paupa no plaster ye ne de nyame de bo ho say pau no so plaster ana tamani e ko school ni say free big lane o ko tikle na o de bi ye ka phone ni ade o wi a e ho atanta na don sa bonsuom na de ye shine sa na Nyankopon e ye ma enti ma mutwu mutan wo ba sebe wo bodam kura no masa huna do maybe no one hwe ya 7 predo bibi ebe de ebe twa ba wo mu nyame bo ma special eti be ma menye ho ayesem eno ti na ya na ye kase oba wafo kura no oba wa kura na ni kwase wo ne koto nse didi obi ho na bibi obi no na no aso nse wo horo ne nsa no ada sa won sambe de debi etemra won sambe logo leg etemra eto oba de ni sa wo hon sambe wafo bi ani kwase sebo no obi didi ti se de na menwa ka se sebe oba bi ntia wo nti won sambe da Tofi o so wo ti wa ndie bia ne sa tekena fo sa e twa so pa ono na me ka se me cho se anya so pa o nya me ka se me bo nya no oba be ti nya ko bia ka che be ma se me pesa me ba wo de wa de da aha enti me pa che o to oba be ti nya kokodu aka che o se bra mpese me ne me ne okoda munya anya ne phone anya ne refi on yes na gbere nye on yes na gbere Tofi ti o na na kono no paso no da Tofi ka se mi ene ma me ka se mi mu amutie yen me ba mutie mu amutie so ko wadanfo na akohwe na okona oniwa anya kunwa kofie wadanfo ne ba no ba me na me ka chewo ade ni patimi ye ne soso hwe ni pati katecho be matiase no wo se ade ye ni hu owiase ni pati mo sum hwe abrantie bi ne sabe o mu nyina tifi na me ka saase wo se ko ye nkuro nketo ani mu a adwaye ye nsi ma ne nkoso se Tofiakwa o ye sidru ba bi se ya ne se abrantie no oba ko homa na waka che teacher ni na obetena fi ho ne se ya wo mani bi teacher ni no so atam sika ba no so ama no okay se enoma ekoso saa no na sebe teacher ni no ekọ weekend na oba se na ntwinam ne ade na ode aba se ni nyina no na oba no agono no na no de no moye at the moment bia na oba no besa nsuo kwesi adware no oho na teacher ni nsuo kwadware na wodu ho a na wate asi oba no ho na se wo bi ofie ho ene watete hu se ade bia obebe kwa kwese nsuo kwesi adwaye satan so na teacher ni nsuo edai edware ene obo ni kura mane sei kache woni na ho foni to fo no se oke mate ti wona ewuo mu a na jadwo ata se nsuo edi kosi adwaye ho ampa ya kwa kumensa so asa nsuo ko what happened na be man sha ha ene na ade ekoso die ntia me kasa ne se wo ko wadamfo ho na woni ho a kona nya konwane no nipa tinye enti at the moment o wura ho no ene ma ne ye kakra okay so we ready odwale a wo ho kwan se ye de otimi ko bathroom ho Tofi eno ma chef ye hwinsu ogu ni so
na wa hwɛ sɛ adeɛ ya pa wo wiase sɛ wokɔ na ɔyere koraa deɛ na toɔ no sɛ sɛ bɛyɛ adwuma no koraa yɛ na ɛnyɛ ya dansɛ yɛde no abutu hɔ ɛyɛ kyɛn biribiaa na sɛ bɛbɛma ɔbɛyɛ so bucket yi mu adwaeɛ hɔ kɔsɛmɛ nsa nadeɛ na yɛ mi ɔteɛ mu apɛ yɛ wɔkɔ fam adeɛ nipa timi yɛ no so ɛti aduru ma bi wɔ hɔ no mu a mese ɛnyɛ wo ni bebree wɔ nneɔma bi hɔ wokɔ wadamfo ɔni hɔ a pakyɛw kofie ɛwɔ kwan bebree so na nipa abusuafo aka 12 minutes na yɛsɔre show no so saa ɛne fo ano sipa me na asɛm ne hia me ɔsɛ me kɔ lines no so bia na nipa ma ko so mo aba yɛsɛ yɛfrɛ mo deɛ bɛn no ya me pɛsɛ mɛbɔ mu din sɛ wahwɛ sɛ akɔyɛ ɔti hwɛ na taa so din na wo kwabra ne wote hɔ paa sɛ deɛ gas yi ho asi ayɛ fei ɛwura de yesu kɔtɛk kɔhwɛ wodeɛ dabi yɛhia sɛ wonya adwadwe bi yɛ kɔtɛk anwummerɛ hɔ ɛhɔ ne deɛ ɛwɔ class soame mama yɛ adwuma wɔ ha soame saa soame ma wɔ soame ɛti anim ha sɛ nso soame wode sɛ ɔkɔ ntɛm na crofom grass anaasɛ ɔkɔ kepɔle a ɛma no bi a ɔmutumi bom ebi a 10 na ahwɛ ɔm height no pɛ kɔkɔ tuntum na ahwɛ som na kakra sɛ awɔ ho abra dabi nti saa nkɔfoɔ no a wɔsɛm yɛ lesbian mehu wɔ mu a na mebuo mababa wa no hwɛ a wɔhwɛ w'anim dabi tɔfi yɛnka no kora nkyerɛ wɔ mu a ɛbɛyɛ te sɛ because hwɛ paa sɛ kɔyɛ na taa so dindin na sɛ bɛrima wote hɔ paa wo sɛ wɔyɛ ɔdan a dabi wode hwɛ wode wɔhwɛ na nata so bɛyɛ den wode wɔahwɛ nipa ɔ sɛ wo sɛ na sɛ wo kwabenane wote hɔ paa sɛ deɛ ga asi ho asi ayɛ fei soamefoɔ ma yi abrepɔ junction sei wɔn sɛ ayi matadis hɔ no ɛkɔ presby hɔ no wode ɔpa ɛduru bɛɛ 7 hɔ no kɔ no a wode akɔgyina hɔ wɔtatɔ petro gu kamfo ne nko a wɔde ne nam kesi na wo ko adwuma sa no mo utim so mo sa so nyame abode efo na mo te ho pa na wo oba se me de me no oba tiefo ntɛnhwɛ ne ye yɛ ka nyame abɔdeɛ ne yɛ kamfo nyɛ bɔne kwa so yɛ kamfo nyame abɔdeɛ tɔfi sɛ deɛ da bia me no kamfo ebi wa sɛ wokura wo bia masa mpa sɛ mɛhɛ me the last time I wokura no na de sɛ wode akɔ wo kwa me paa ka me no mienu sɛ suka na kwa na ne nam dabi dabi aka kwa me so pa de me first na me no nam no kwa samfo no ka chi jai eno anso na me ne kamfo ye kamfo so da bra de ma yo ma se wa oluma dabi la bia oni mate wala bia mate me se mo me fa we ntwam na afa de yamra sa amanfo ba line so Cynthia okay na na oba yi oba mega bai no kwakodu okay wa ye voice ya brem so wo mo na samo ade a wo ye wo de me wi amefra wo Cynthia ba cho me sra wai wa fe me akire ya wa fe me okay abujafo ya min ka o se permission herbal center e di enomiensa abadwa so ye wo permission herbal mesha eboawo ama otimi didi ye wonum to a 3D eyi free ho me sro bomodi na pebi e na ye wo permission family care eye ma ye titru oba ukọ afikyire na niema wo wie obosome no wo hya se onomo a ebeye wa himfie ho kama white bi ni niema bi ha wadwena permission family care ne wo permission berima capsules eno ebo asisi enti ma ne mema nyina enom we eye kefo solandia daroma ena ode abafre yen 0555 388-046 0555 388-008 na MWOW sanso ana mekanfo Joe Apple Electrical Enterprise e dia mawo hwe ye wo signal cables a ye die ne dem Ghana ha edem ana eba cables nankasa ye wo 1.5 2.5 ye wo 4mm ye wo 6 ye wo 10 ye sanso wo 16mm na ene contractors e wo Ghana electricity for ema wo big contract no e ho anom koto mo niema ye ni echi ye wo Ejapa house
opposite MTN PZ branch ananse RCC taxi rank hɔ ne hɔ ɛna Joe Apple ɛwɔ frɛ yɛn 024629 no 0246905898 0246905898 ananse 0543934550 Mizo me pacho me kamfo e dia ma Mizo e drink a Ketchus marketing e na akofa e dia ba na ba Mizo a me pacho e ya no ne ekura bata mienu mixed fruit e na mango one enso e ka ho na ya to apete obi a na uye yie party na uye otu badin bibia pesa uye bia no bomode e ye Mizo e na sesa wode ye sanso e wo Miza 5G na eno no anuane nu a ewom no GG no eya hodo miensa sentini se guarana wom grapes fruit wom ena brekro na nso no ginseng ena green tea sa niam anumi ena yaka bomu a yede agu ade baako mu a wonum a emma wa hoden ankasa ene wode wani ekire the kind supermarket na che se sister se wa ye wachi modan obenya bi ewo ho mama Esther nso obenya bi ewo ho no ye wo Baptist University ho na yewo yesan so ewo eno Frimpoma Enterprise adujama eho na yebo adwuma san so na atama mi store enso obenya bi ewo boase kama na PNC Ventures yewo anomanyi taxi station eho na yewo na se utu ehwa overseas a manager Dan enso ewo ho frɛ 0245 889 kama because waka won say ankase asore no anyamfie aduokono eguso a ekoso nyankopon ya adoma memin dai enadwumadie no beba na wie maka nim renchi chese nyomtofo de gifty enso ewo ho nkwane hia brekro na nso no hye no nso say shadi enso ewo ho kama bibia enam na kwan mu Mountain View asofo ni nyina eda kwaten woni mpanyimfo amoho nyina no yede nchi akese e mawo jafo menkwa ahoma no so akasi manum na enenvat me na adomase waya ade pa yankopon hira no sugya ni ba ko anne no otimi se wo power enya sem ketwa na mini omo no so ebaye 0551931931 0548931931 0548931931 na say komana no mabai de tam kura so anisa tam kura so anisa ene no ba bia na ye de nam no ene topic na nkasa no ye bae no esan edane ye na young so ohima young so ebae na that aka 4 minutes mintimi fa ko bia bi next week meni ma akokam no ye de beba abusianfo mena rabna na mena asonaba enso ase omo ne produce show yi na menu aba nso okwa amchi akonta why ene mofra no Sompa FM yenu aba young ono nso ene ono so ebae ebeboae midi ede Tofiakwa megya ede ama kwabna se wura MC aho no a na kyese nipa omo boae pa yima ewo ho na Buffalo enso eho midi ede Tofiakwa news na etoaso yakra